Abuja na watwe awie ye de ye de wa bepiem ewo adum kwawoma ha ena atenase bobi ekoso a kire se enye nkoda asem kra se de ya na ebre ni abra no ye tempenten kwa ade sunsun sem ade brew ewo sunsun headquarters no we nso edi mu akotene ebaako atenase bo konfo no ye frɛ no se nana ata wonum eye ntafo wono kra ena se bi wo ye kakra a kire se akomadi afa no a enya nkoda asem wo adum kwawoma kra na wohwɛ se de nsem ni nkire mu siti a bosomfo a wono eye gadawu bosomfo eye bosomfo kofi wusu aduomi wono ena ne ba ene eye konfo ataye ne wono be ya amamre ni amane abono atenase ama bibia ye kama asu ni ye asu abena ka konfo ataye eye nana a wanya ne ba bi kro nana mansa wono nana okom sa abosumi ewo eye adum kwawoma na nana mansa eba nso wono nso wanya ne ba bi kro ane ye frɛ no se nana kofi wusu na dodo na afre no na boafo na wono nso ekom eye akwasi gedawu akwasi biribi a ne bosomfo ene na wusu aduru ya ene de na wusu ko ye no onya na sinamu ne mbosomfo ene wo ho a wo ya amamre ni amane de ma bema gedawu se de se na efata na bosomfo na mu nso emaame enso so kyese wono nso ekoma waye abrewa potuposo ene ne nana eba abesi ne nan ama bibia ye kama na anadwi sade adwabo ne sitian sade abosom ne si di eye konfo ataye aye bona trase so atentwi ese wani ense okacha kyese achiamefa wo ho nyina aye confuser ama bosom no wa babro so ama ne buafu abro so a kyese edom na hanum abosomfo na hanum achiamefo akonfo bi e ba aye egusuwa ene bosom ne kasa de entwa yi no wanya ye bosom dada yi afeni ye bona trase die wo tete nipa eni nipa nso etete no tie duru ba bia eya na wayi nani asia kwa
amamre ne amanie mu no se ekoba se ye bo konfo bi atenase anase obi kura edi bayira eduru ahomache na eya na wonum etukrum ye tu montene so ene baabi abosom obi abosom na waba no wono atwa kwan di kwan ema edom di akire ekokyea emo
kwa ahoma kora no na nwuro ewo ho ene ebusumi dese kukuru ene na nwuro so a kire se yeduru ho no no me kora no eye me ahodwiri pa makokwa ahoma edi agoro wo ho ache kakra na nso binim da se na nwuro wo ho a ye ko ye kire se bosomfo kora so etia ne na echi a ene esuma eduru ho ya amamra ni amane a kire se madama wade eja ho a ye de eba ebeduru efie so the mama nyina nti see o na monde onya pe na 50 cedi ko ka so man o don beta se le be obi nya na wo de you know wrong one so yeah what's it then come on